Akonya weswachia matiefo ene opemso empanyinefo nyina opemso afam empanyinefo ewo adaje amonya ede amayen amonidi sampa ensemo echi ne ekusiye ne se nana samajafla otosumienu emra yewra ede sampa she ne nsa na ese mra kwan mu yede ne nkrata eba national na yede ne din eka Ghana hemfudi hu no na eye doma hene ene nwonoma hene eka so momfa nkrata ne ma nana edi asem ne kodan court high court ewo Kumasi etena asem ne so emra high court edi asem no na doma hene lawyers anu mugina ho ma no etwere ba se eye judge na wote asem no so no omo fi se obeye bias enti omo sesa judge no na omo ma appeal court judge ebetena asem no so as additional high court judge odi natemu ebaaye ne no wo kire nyina ne se wo hwe ne nana Samgbajafla efa mu ne bibia eda de pefe se ono ene sampa manhene na judge no nso esan gitu mu se eye sampa nkonwasem yewra atena so akan wie through arbitration enti o share the Bono Regional House of Chiefs ema omo 21 days se omo mfa nana nkrata emepie mu ewo the National House of Chiefs ne yemfa nana din enka ahemfudin a ewo Ghana mu 21 days no esun ye on the 28th of February. Ntina ye twen se nka the following working day a Monday no on the 3rd no ye beba be ye ne potokasam ye friend search of document ema ye hunu se ampa na nankrata no omudi ose yoyo e de ama na ba pie mu wo national ye twen ya on that 3rd na court ema ya so ti ye se ye Bono Regional House of Chiefs acting through the doma hene ene nwonoma hene side the case fufuraba say the judge ni kan ye no wan kan ye into omo appeal against that ruling the same day no biom no eno mo sign call high court say high court no en grant omo ne ye frɛ no stay of execution ni nyina ne say o hye na court ne share won say omo mfa na nkrata no emra no omo sre court say court ma omo mfa ntu hwansa kopim say appeal court ebedi asem na wie. Nti sa stay of execution no nkomu de share 14th March aye na no fieda etwemu yi ye prepare say ye beko na ye ne omo akohia na ye kire ne nti a sa stay of execution no ema court mfa omo a ene ye sanya anoda nkrata a free abrante bia e friend of Farouk Ahmed a obo ne ho samrani ya osamodua ono nso say asem na court ne kan ye no ono nso na ni nyi ho nti ono nso di call appeal court o sign call no ono nso sign call high court biom eko fali another stay of execution. Ntina stay of execution no aba be yemienu. Na mramu no se asemba kono nipa mienu di ba ye kabom ni ya kan 1. Esan se wono ne de no na date na ye hyeso no 24th of March ntino. E ma court no e kan se obeyi de nwonoma hene ene doma hene de no omode aba no. No mu de ne nyina akoka sa modua de no ho a ye 24th no na court na tena so preko. Enti omu yi stay of execution applications to omu mienu di bae no e di akɔhye nyame ya adoma 24th of March a ye ba akɔtena si night court na hwɛ se oma ɔhye wɔm se omu nkɔ a nsonsoanso be na benya na wɔhwɛ na mmara mu ese fata obetimi aka se mu ntwanto ansa na appeal na wie ɔhwɛ nso se ensa hwi a obeka se mu nkɔ gazette na ye di asɛm no na mu de da ɔno court no nim kwan a ɔde befa so nti nyame ya adoma on 24th yebeko na yakokoye no appeal no nso no sesei na ye ba behwe court no di mrebe mayen na yakokoye ne ye friend of settlements of records ye nyina ba akohia na ye nyina ye gye tomu na yakase nkrata wei ena omo gina so e di akọ appeal ye gye tomu wi a court no be ma ye da ama yakokohia mo wo appeal no eno nso da no be tojama ye be ma maswati nipa bebre e bisa say 28th no ena 21 days order no esiye na oman ni so no die na nana eye se ne de bia memeka no ne nana peso wa achieve ne se opese ne mmera ne sie no ye di so se ne be ya obi ntimi mfamra enhye ne nsam enye bibi nti obi ya bibi ene na wo ye hwe han gya na ebeba be ye example bi ato ho ema obi fi se wono nso betimi ayesa nti nana ne lawyers sesi ame ne wo kasai eye preparation na nyame ya adomu a ye bekwa ye de omu ba akopie mu wo court na ye bisa se ne court ka so omunye no omanye ti die na court no ewo ekafa ho ti eno na ye ka no protocol sam say content nti egusa ye file the processes to get and bring them say ne be omba be order
sɛ ne yɛdɔma hene kan mmerɛ bi etwa mu sɛ court ka asɛm a di so no ɛno ɛna wɔde ose yɛ a ɔka asɛm na court ka sɛ wendi so ana sɛ ɔsosin Ghana mmerɛ a yɛyɛ nim ba de pie mu wɔ court a yɛnim sɛ ne ɔso sɛ mmerɛ no sosin no ana wɔno sosin mmerɛ a yɛbɛhunu enti ɛno nso yɛwie the content process filing process ne nyina wie a yɛbɛma mɔsoɔte nti sei sampa ɛnkɔnwasɛm ɛnam gazette ɛne ne ɛkeka ho no sei ɛne yɛakɔkɔduru sɛneɛ de bia yɛka no oba yɛyɛ nhyehyɛeɛ mu ɛne yɛnnuama a yɛwɔ mu no ɛnyɛ Nana Samuel ana ɔhene no ɛna ɛhwɛ ɛbɔ dan na akonnwa tuntum no wɔ mu no enti yɛwɔ yɛyɛ amammerɛ mu no ɛyɛ Gyase hene ɛna ɛhwɛ saa dan no so ɔno na akonnwa no property bia ɔhwɛ so enti mmerɛ a yɛba a yɛwura anim a yɛwura ka asɛm no wieyɛ a ɔboa yɛn sɛ yɛn na akonnwa no yɛ deɛ yɛnkɔ yi obi mmra no ɛna ɔmo di patapa ɛkɔ sizi saa dan no but ɛmo kɔ yɛ no yɛn nso yɛkɔ sɛ yɛkɔ akɔyɛ patapa ama yɛyɛ a nipa bɛfiri ne nkwa ne sɛnti no Nana Samuel ɛka sɛ no mmra ne sesɛn a ɛyɛ Supreme Court kora rule sɛ saa de no ɛbɛda hɔ a yɛwɔ mmra kwan a yɛfa so yɛ retrieve nti yɛwie ne yɛwie nyinaa yɛwie a ne akonnwa no hyɛ ne nsa no yɛbakɔ hwɛ ne yɛhwɛ nti wohwɛ the High Court ruling na High Court ne di baayɛ in favor of the Mandamus application na judge ne kaayɛ ɔse ɔmo ba court ne ɔmo ka nyina ne sɛ akonnwa tuntum no ɛne nana hɔ na ɛno kora no yɛwɔ kwan a yɛfa mmara kwan so a yɛnsa bɛka akonnwa tuntum no enti ɛno deɛ ɛwɔ ɔmo hɔ ɛwɔ fie hɔ a ɔmo sɛ ɔmo mpɛ sɛ obi bɛba mo na obia ɛmma mo no yɛmfa kedigiti ɛnkɔma obi ɛnkɔhwere ne nkwa na yɛwie bibia na yɛ gazette na wie a sɛnea Supreme Court aka ama na da hɔ sɛ mmara kwan wɔ hɔ a yɛfa so retrieve any property of akonnwa na akɔdi obi hɔ no yɛbɛfa mmara kwan so no yɛgyi enti sɛ sɛbi me wɔ me dan na me di ɛho bambɔ de ahyɛ wo nsa na adeɛ akyi me bɛwura me dan mu na ase wo ma me nwura mu wo yɛ tutrasɛm na ɛno key no wɔ hɔ a ɛno ma optimi bɛyɛ landlord ma no yɛyie ɛnyɛ saa enti yɛbɛfa mmara kwan so na ya retrieve sɛ wɔ se yɛ ne akonnwa tontom no ɛne so yɛ kwan a ɔnkɔ court na ɔnkɔ provincial court no yɛnti a wɔno ɛka saa because Supreme Court a rule sɛ obi akonnwa tontom no ne no hɔ a ɛno nsi ne kwan because when they encourage that it means that obi betimi di patapa akɔ sizi akonnwa no sizi pɛ na waka sɛ me yɛ dihye yɛnyɛ ne saa wo hwɛ adeɛ so a wontimi mfa patapa so ɛnkasa adeɛ na mehwɛ so no memma ne wura ne mma na waba bɛdan the owner of the thing enti saa na ɛno nso tie yɛwie a yɛbɛfa mmara kwan so a mammerɛ ne amane yɛ kwan so na yɛde a retrieve akonnwa tontom no